Thank you, medase ɔdɔfoɔ. Ɛɛ Akwasi Antwi ɔkɔɔ de bi ba. Akwasi Antwi ɔyɛ nyama yɛ nwanwa. Papa wei deɛ nti Nyame paa na ɛte ne mu. Ɔyɛ nyama ɛhu dodo. Ɔte aseɛ. Ma menka asɛm kyerɛ wo. Me, maka kyerɛ wo sɛ, sɛ mepɛ sɛ mede bosom yɛ adwuma a, ah, memmu akɔmfoɔ animtia o. Me me papa nua, ɔyɛ ɔkɔmfoɔ na ɔkɔm. Ɔkɔm akɔm akɔnɔdi. Ɛkɔm akɔm tegare. Ɔkɔm akɔm nyama bebree. Na tumi no wɔ hɔ. Na mmom nhaban no nyɛ abosomsɛm. Ɛsono abosomsɛm na ɛsono nhaban tumi. Nti ɛyɛ a tie akɔmfoɔ koraa kɔm a yɛbɛkyerɛkyerɛ Bible no mu. Time nti nka mɛkyerɛ wo adeɛ wɔ Bible no mu sɛ wɔn nso so ho hia. Sɛ wonim a meka kyerɛ wo. Kɔmfoɔ bɛyɛ adwuma a ɛyɛ ahaban. Kɔmfoɔ bi na ɔte hɔ mɛtu akɔ wim akɔfa wim powder na mede aba. Ɛyɛ ahaban powder. Powder no koraa asɔfo yɛagye afa. Yɛafa yɛakyi afiri wɔn nsam. Tie me na tie me. Wobɛhu sɛ odiyifoɔ metwe ahaban na mede bisa adeɛ. Wei, wei na mede bisa sɛ John Boadu bɛwini, John Boadu bɛlusu. And this, the house of Attention TV, declaration of figures and numbers of election 2024, 25, odiyifoɔ, I will declare. Mepakyɛ yɛ na bi bisa papa yɛ dɛ na ho sɛ nyɛ wei asi wei asi ɛyɛ wei na mede bisa. Nyɛ w'anim sɔfo obi yɛ bi nni bi. Sɔfo obi no wɔwɔ bi hwɛ ne yie. Yɛ smart madwe mu dɔ. Wo se hwee ni hɔ fa ne die ma ahaban. Na ɛnɛ nso so obi nim a obi kyerɛ. Mebae Me bra panin de bi abɛka ho. Wate aseɛ? Yɛde bisa adeɛ o. Worebisa adeɛ. Wo a wo sika ayera, obi awia wo biribi, yɛde wei na ɛbisa. Ɔdɛfoɔ, mɛfrɛ no aba mu. Mepakyɛw, mese me din de Prophet Eric Akwasi Antwi, the champion and the champion on Attention TV. If you want to see me, log Attention TV na like, wobɛhu nneɛma bebree gu hɔ. Sua bi firi me hɔ. Hwehwɛ bi. Obi nnim obi kyerɛ, tete obi kyerɛ, tete obi ka. Mepakyɛw, To bo ase mfa abufuo. Mese meda asafo a ɛyɛ God's Revelation Ministry ano. Me telephone number na ɛda screen no ase no. Mepakyɛw ebia na w'ani nnye a wompɛ sɛ wohunu yie ma memmɔ yie ma wo. 0543 41 91 60 0553 40 14 62 0553 40 14 62 Hwɛ ne dɛ, hwɛ n'akɔnɔ. Fa, mepakyɛw support me, yɛba nwura mu a, yɛ fuel, nea camera man foɔ bɛdi ne adeɛ nyinaa, ɛyɛ ka. Mpaninfoɔ a wɔn deɛ wɔn nam nwura mu yi, sɛbi yɛwie na sɛ yɛama wɔn bi adi a nti anka ɛnyɛ. Wɔn agyaa na wɔn yɛ biara because of ne nuanom nti. Ɛsɛ ɔdi m'akyi na ɔtaa m'akyi. Ɔsɛ adwuma a woyɛ no yɛ adwuma pa. Ɛsɛ metaa w'akyi. Nti hwɛ adeɛ, mebɛma no akasa kakra, menkasa bebree. Ɔkita taame a ɛwɔ ne nsam. Nana Bare, mepakyɛw fa taame a ɛwɔ no ka ho na kyerɛkyerɛ na yɛnhu. Yoo, atiefo, ɛyɛ bɔkɔɔ. Na ahabamma na meka no, ɛboa paa. Yɛnkyerɛ ne nyinaa nso. Eye papapapapapa. Ahabamma, ɛboa. Sɛ wonnim a, na wonnim. Na wonnim nso a, ma wɔnkyerɛ wo. Yɛn de, yɛbɛto yɛn agyanom na adwuma a wɔyɛ ne. Nti yɛkita mu a, yɛde yɛ adwuma denneennen. Sɛ wobisa ade, wopɛ sɛ wobisa ade na wohu a, Tamil ni, wode bɛka ade wei ho sei na wode aka ho. Na afei woakɔhwehwɛ wo paara kakra agu so. Mesrɛ Awurade, yɛbɛhwɛ ne besi. Faako a wufi, faako a wohyɛ. Eyi wɔfrɛ no tammeawu. Wotan me koraa boa a, wobɛkɔ fam. Wontumi nyɛ hwee. Nti yɛreka eyi ho na yɛde abisa ade, na efi soro na efi fam, yɛbɛkyerɛ wo ne nyinaa. Sɛ wubewu, sɛ wunwu, mɛkyerɛ wo. Sɛ wobɛnya ahoɔden anaasɛ wobɛkɔ he na woaba, ɛyɛ yi ara ni. Ahaban kɛkɛ o, just ahaban, ɛnyɛ sɛ hwee, just ahaban. Nti meda mo ase. Ɛnyɛ ne nyinaa na Anɔpa yɛkyerɛ. mesrɛ mɛnwane. Wei nso woba a wobɛfa no saa? Womfa no saa, ahaban biara ni wɔfa no saa kɛkɛ. Yɛgu ase. Wogu ase. Sɛ wopɛ sɛ ɛkɔ yie ma wo de a, Gu ase. wogu ase. Wogu ase wie na woafa na wagyina w'akyi na ade no akɔkɔyɛ no nso, ɛyɛ asomdwoeɛ ama wo. Enti nnɛ mɛfa bi a, ɛsɛ sɛ mema wogu ase. Pɛpɛɛpɛ. Na afei mefa bi. Wofa bi na wode kɔ. Na afei tumi kɔyɛ adwuma. Wode kɔ kɔsa yare, fa kɔsiesie hɔ, kɔyɛ biribiara, fa kɔbisa ade, biribiara bɛyɛ asomdwoeɛ ama wo. Ɔdɔfoɔ, wompɛ wei na wapɛ dɛn? Nea meka ne sɛ, Akwasi Antwi, medɔ wo. Kwaku Manu sɛ, I'm love you, I'm kiss you. Woyɛ me taste. Wobɛte kekraw. Wei deɛ Kwaku ma use wo sound no. My brother Kwaku Manu, I love you. Mepa kyɛw, ɛdɛn na wohwehwɛ wɔ sunsum afa mu? Bra ma yɛmmisa ma wo na yɛnkyerɛ wo kwan. Onyame nhyira wo. Onyame nyɛ wo yie. Me din ara ne Odiyifoɔ baako pɛ. Meda asafo a ɛyɛ God's Revelation Ministry ano. Mewɔ Nkran, Ablekuma, William Street. Frɛ me na me ne wo nni nkɔmmɔ. Na nyama ahinta, nyama akyea. Sɛ adwuma mu na yɛ challenge wo, biribiara bɛyɛ bɔkɔɔ. Onyame nka wo ho na ɔnyɛ wo yie. Meda ase. Accra, bye bye.